Ashafo yama obibia akwaba eba Nyansapo kasafidi anase television so sabrede yewo New-Juaben ewo Koforidua ewo Eastern region mantemo na emprempren ya baba bidru na de tienie eye da sebre Professor Miltus Otibuaten otiase na oye New-Juaben mahene one ne hema nana ya adani a ometi nananom wo ensiedo nananom de yewuranom ene na ayema ato empaso amadofo ne ejamfo ehwe won ene achi esu eja won kwan na ebia ya deda nana ene na ahema eye yadom hwede ahemfie na ahemfie ebre disie emfia pem ahankro aduonu enan roni bekase 1924 ena ahemfie yesiye eho ena yadeda nana ene na ahema enti ekwaso aye kamo sabre ye wo New-Juaben eye dasebre Professor Miltus Otibuaten one nana ya adani omutiase na weye New-Juaben mahema na weye New-Juaben mahene yabobo ewura ne kwa akohwe de ekoso Eri ahwefo yenya ewremo wie Nyansapo kasamfoni so enne nyasem kitwa ne kuruwa ne aniwa ewo apue mantem hanom New-Juaben meche Eastern region dasebre Otibuaten anu ye omanhene ene nana ya adani anu ye omanhema won mato nanom wonsie do no mofro montoma wotintin mu no enne nam so ne de ani tini edwetwuru ama opemso de nesi okorie ene obrawe ngoma so Asantehene Dr. Raise Poetry wodi na ni onyam aba ebeteche enne na ni edwetwuru to nsem a wo ani bremu yie pa sansene this year ena eda from yi probia refi ampasachi kotokohene no enne wono so ba be piem hanoma wo behwe sene ye be ya akwankwaja neewufusum kama ye be ye na enuanom bani manhene no manhene ye ja wono mo kwan ebrenu nie se klobia asante kotokohene Asantehene do tikrawri ni brawri ehoma so yura wababa beka yensa okwa hwe na de hye no eni achi kuntum pa kateche no fentemfrem omeno so no owoso adoto berema ba onsura krokra krobia sante kotokohene ene kwa asafo kukum kwaku safo oje ne safo egu ne safo so abosoma kotere nyankomagu na odi no handa na ada na nje no hontena ha de sene seka akwa edi nkunuma iswa krobia sante kotokohene na oni ne die sunsunsun odo shop anka seso ono obetimi wa ye kese no asanso ama ye ketwa ona obemu aye boho no baha a twen kwaye twen no kosa no sasara kusira da tantanfu etene kan ye tentafro supreme bubo kokomu probia sante kotokohene Asantehene do tikrawri brawri enwoma so Asantehene emprempre wababa kan yensa okwa akohwe na de hye eni achi brebre Asantehene brebro kuntu pa brebre du fete brebre fete frefre ampra de katade brebre ubinya sabia ukubi
abusua na chese eno no da sebre otibuaten ene nana ya dani New-Juaben manhema ene manhene ho asem ena ye kenere bi kakra bi emfamfa da sebre otibuaten ho sa wo hwa bibi akoye ahosem pasan se ye wo no sanabo sumi no mu afe apoma hankono aduasa enwotwe mu ene wo no na osanabo sumi mu anso pepepe fi champion yenu ni aduani ba kono ena opanyi ofra ntoma ewo tintimu ewo New-Juaben hanoma akoye awehosem pa said medical canon Ghana statistician ni dwumadi a wabedie bi ni ho abakwasem no woye academic and traditional ruler na wasa ayo hene pa won ma enya asem keto medical ka chero se oyo man hene parliament chief a enya asem keto afi apema hankono abiokunu mienimu ene de da se bi otibuaten ebedi ade edin ade wo na nkasa no Emmanuel otibuaten se the medical ka 1938 ene wo no sa tame go coast a enye asem keto osana abosom no mu ena ye wo no a ene yi osana abosom pepepe ena wasa atwa nanom ewo ense do kono wo odumase ewo no ene wo ko ne ntwa school senior high school what was University of Ghana and San Okupio mo London School of Economic and Political Science obenya abodi masters woman na enye asankotra na chichi kra no no ba pre mantem hanma All Nations University e wonso obeye chancellor panyimpa na wotua no eda ano a enye asankotra yakase ye ka otibuaten ho abakwasem a ebre makwan sanse waditintimman Ghana memmu se Jabengine ena sese sosha wono so waba wo ba besia openso na abe amamre ni amane sefata no no wono mo aye ama eleyi wo hi ntima fremo na se nitintin wo fra ntima mu no eni na be ko kama ebe amamo yedi kaka chiremo se Jaben New-Juaben manhini da se bi otibuaten ene ne manhima na ya dani mu ena wono madani atoya ene yedom na ato kama ya dom hwedie ahimfie a eno afi apoma hankono aduonu ennan mu emusi ahimfie ho ene mpanyimfo bani yede won mo ato a enye asem ketewa eti abusia se wo hwa na kese wo ba aye Asantehene hanma Juaben kra ewa hanmo no nana otio srebo ono ena sese ko yie ni esime na so na ninu ya papa ko ba enye asem keto a wohwema na se asona busia emu domo won mo do so no enimu ena sa ahempon yi abrempon yi agudam aninti na bitu yi won mu firi a enye asem keto akra na yeguso a ye ka da sebe etibuaten sebie konto na bakwasem kakra na yede echirema enye asem keto akra se wohwema amanyo semu obewura pa ebebo edumason a na enye asem keto a efi afe apema hankono wotwe no mu de ba ye de wotwe no mu de besi fi champion no mu na so we government statistician ewo oman Ghana mu hanoma head of a year statistical service ya na enye asenketo akra da sebre otibuaten University of Ghana okosa akoye adwuma wo hono mu fi besi dunan a eno nso no na enye asenketo a okoye senior research fellow ewo hono mu Emmanuel fi se Institute of Statistical Social and Economic Research ye otibuaten ehonso yi no ema obeye panyimpa na wotua no afa United Nations Statistical Service and also 1987 afi apem ahankono wotwe enso no edikosi afi apem ahankono okono enyensa no opanyini enso okoyi dincheni ekotena so na enya asenketo 15th International Conference of Labor Statistician eno ekoso ewo Geneva na enso enya asenketo nti opanyini so hwa wa be ewa dinimu enya desuomu enya dia sebie koto onye nipa ketwa krasa International Civil Service Commission ehonso saa opani okoka ekwen ho a na enye asemketwa afi commissioner on the commission at the United Headquarters ewo New York nso ehonso saa opani ni odi tintiman pa enam DMD atudwa me chire mu se All Nations University ehonso na oye vice chancellor eno de ewo epoemantem hanma oman Ghana mu anma enya asemketwa ntene opani no da form no sebie konto onye nipa ketwa saa ehon nti na ese na efata enyenwanwa sebe ni nesi okrewe ni obrave no maso wotietia ne mpaboa so tia abepie mu ewa hanu
abusua sɛ wohwɛ ɛbra yɛdwe ya atro ani bre so mpanyinfoɔ adehyɛ tia dankraya mu yɛtwa agya ho ani sambe Otumfuo anya aduru awia akatonabo na wowuram ama dasebre otibuaten enkane New-Juaben manhene na wakɔ akɔhwɛ n'ani akyi na wayɛ amammerɛ ɛne amania ɛsɛ ɛfata ɛwɔ hɔ no sɛ ɔhwɛ a esuma duru yɛn ade asan ɛno nti asɔtɛne a sɛ mo a munim tɛne no ɛne deɛ ɛkusu yi kane no saa pɛpɛɛpɛ ɔhempɔporɔ anaasɛ asantehene tu kwan wɔ kɔ baabi a kane ani wɔ ntie no yɛsɔtɛne ɛno ɛyɛ abɛ ne mmɛn no yɛwɔwerɛ berɛ ne firi hɔ nom a yɛaka wɔ mu no ɛwo a ɛno ne yɛka bɔ mu yɛsɔ a yɛsɛ yɛasɔtɛne te saa mmerɛ yi daasɛbere otibuaten a ɛnka nana kwaku buaten a na ɔtɔ so mmienu na ɔyɛ ne nua pɛpɛɛpɛ ɔno da no too yɛ a ɔnya akwan ɛma Appiah poma hankono ɛde ɔkuru mmienu mu ɔno nso bɛfa New-Juaben manhene akonnwa kɛseɛ no ɛne wɔfra ne tenten ntoma wɔn tenten mu ɔno ɛna Otumfuo Dr. Raise the Poverty wɔyɛ amammerɛ ɛne amane ɛsɛ fata na afei wakɔhwɛ ne de kyie yi akyi a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa aka kuma bi na wɔwura mu hɔ no mu na wɔwura mu a yɛn nyinaa yɛtwɛn yɛwɔ atwɛn mu de na yɛtoa so de ama mo ɔpanyin ɛdi kaka sɛ ɛnwomesua mu no wabɛn yie paa a ɛnkyɛ yɛ koraa no afei mpem mmienu ɛne dunkunu 2019 wɔtwerɛ nwoma bi na nwoma no ɔpa ho ntoma ɛwɔ hɔ nom a 3-volume book a na ne nyinaa yɛ development in unity in Africa saa ɛna na nwoma no atensintire da so no ɛteɛ pɛpɛɛpɛ a ɔpa ho ntoma na ɛnyɛ asɛm ketewa a ɛkyerɛ sɛ otibuaten sɛdeɛ bɔtɔ na dwemu nso dɔ ɛwɔ nwoma mu ɛna afei amammerɛ ɛne amaneɛ Otumfuo Osei Tutu no owuramu anisa saa bridge ɛduru deɛ tin very mamba wayɛ mmerɛ ɛsansɛ ne de hyɛ prɛko pɛ ɛna ɛdafo obi bɛka na wobisa sɛ na ɛpoyɛ mantam deɛ nkenka asante mantam ho ɛyɛ dɛn ɛna Otumfuo ne manhene bi ɛwɔ an sɛ huni mu a sɛdeɛ kurɔtɔ aboa bi sɛ ɔsene Otumfuo a ɔsene no ɛne ntakra ho no ayɛ sɛ aboa wɔ so no a ne wedeɛ ɛso na wotiretire mu a ɛban ɛkyerɛ saa pɛpɛɛpɛ aboa kɔtɔkɔ a wɔne wɔte wɔyie wɔmpɛ ne ho asɛm na mmom sɛ woyɛ w'adwene sɛ wode mmerɛnto asɛm ɛbɛba bɛfa no mfikyire bi a wotu ne mɛtɛɛ ne baako pɛ na wɔde awo na afei wohu sɛ ewiase ɛyɛ mmienu pɛpɛɛpɛ saa pɛpɛɛpɛ ɛna Otumfuo wɔteɛ na henni no kyerɛkyerɛ ɛbere ɛboro ɛwɔ asante mantam opie mu ɔbono ahafoɔ atifi mantam ɛsɛ so mantam oti mantam fra mantam ɛtwam ɛkɔpie mu ɛwɔ Koforidua etwem duedue mu a ɛkɔ sɛ wohwɛ mu a na ɛsɛ nwoma mu ni abakwasɛm mu no okɔ America wɔn university baako a ɛwɔ hɔ no ma abakwasɛm na sɛ nkra me tirim sɛ ɛhɔ ɛna ɛyɛ university a ɛwɔ akɔsɛ buroni ni kromo na nso sɛ bi nkonto akankasa a ɛyɛ twi wɔn no gye ho adesua ɛkyerɛ ɛmofra ɛwɔ hɔ no ma ɛnya asɛmpetra ɛkyerɛ sɛ deɛ asante ne kaseɛ ɛteɛ na ɛtrɛtrɛ na ɛbayɛ ɛno nti ɔhema Elizabeth deɛ onim sɛnea asante esiti sɛ ɔno ɛna kwati ayɛ nana yɛ asantoa ɛne nti gyina yɛ ɛne ne koyɛ a na ɛnyɛ asante asante abakwasɛm ɛda so da hɔ ɛwɔ Buckingham Palace ɛnyɛ asante koraa ɛnɛ New-Juaben ha nkuwa ɛni nuwa ɛkan sɛ fa wani anaasɛ pɛni fa bra bɛhwɛ na ɛnyɛ sɛ yɛ ka kyerɛ wɔ ɔkwasɛm ni ɛnɛ nso bi asante amammerɛ ɛne ɛho amanneɛ ɛna asaya kokuroko na ɛsa dan di ɛwɔ New-Juaben ha poe mantam a ɛnyɛ asante koraa na me ka sɛ obi de bisa sɛ ɛba ne sɛ ɛna asante mantam de New-Juaben asa akɔ akɔpie mu hɔ no anaasɛ okɔ poe mantam a ɛsa wɔ manhene ai sɛ de medical aka ɛde akyerɛ wɔ no asante mantam ɛso yie paa sikadwa no wɔn som no ɛso yie paa ɛnyɛ Ghana hanko ɛkɔ akyerɛkyerɛ ɛkɔ akyiri paa wababa bɛtena ase ti wabɛtena ase di na enim sɛ yɛ nana otuo srebo a New-Juaben manhene wɔbɛba na afei sɛdeɛ amammerɛ ne amanneɛ teɛ no wɔn ma baba bɛdi amanneɛ abra a Otumfuo agyina kɔnyi nti yɛbɛhwɛ sɛdeɛ amanebɔ ɛne sɛdeɛ ɛho nsɛm no ebisi a ɛbɛkɔ san sɛ ɔpanyin ɛtoa wo sɛ ya wokɔ ma nakɔ aba afei amanebɔ no atoa so ɛwɔ hɔ
Anna, second month. My grandson, so therefore, I so also be man. Here, cutting Fanta cutting get us cutting and a malt cutting now, too much. That's what's possible by that. Yeah. Mount, I can nine. Yeah. It is. Doctor, so I can nine. Stop. Second what? Come to Sada. But I'm so dead to buy the food. Yeah. Cut me the room. Mount, cut me the room. It is cut me. Doctor, cut me. What does? Kasa, I need to Papa, when they are on one TNT, I saw no other on it. For the film, so what's happening? Asantehene a refuge. So I'm so one TNT, never I saw no back. I said, I'm a member of Chihuahua. And I'll buy it. Like I said, you the camera. Never heard it in our year. Or no member of a church will be with you. Mother questions, that is all we know the kind. I'm a red child to be our baby. As a buyer, the DNT, and it's what you have. And the brothers of Samania says a bit. I'm not going to any dear. How much her? What for the 7 DNT? No, become a buyer. All was one back. The better than DNT. The man was one of our back. I'm not going to find set as a man is to be. No, to was it. So, on my 2 minutes, everything I want to that. Yeah, I'm in a timber was super born on my neck. My 2 minutes. We are so on one tread that obey ye, mobile handwa, obey to me, Abba, I'm a very near. Nothing, okay, I'm to my 70 camera. At the end of out here, and now treat learn out to say, go to America. He planned himself, and idea which me Abba. And so, go my mind, and go my 7 million. The idea will be a said they say, Fiada, Kakra, Anna, nothing they took him. And now they took him on a panel. But they say by concentrate for you now by one penny that for the before or by meeting put up my own crime. And then so, and said, and for what the children. Woman on the Jamie, and so you don't know by. I'll make a say, you know, house to do for about the millions of a tour. Yeah, but by about 2 for also 2 for hotel in Yanuar or Mohano, also non EPA. See, there are also a president, and also about. See, yeah, come on. Yamin subway, free and Sunday, everybody, what's the name?
ɛgbɔno nan a nam sama no ɛɛhu kakra nanso ɛnkyɛ ɛwie mu ate yɛɛ yɛhu biribiaa na sɛbesɛbe o nipa a yɛboa me paa titiri ɛwɔ dwumadie mu gyina hɔ ma regional minister wɔ ha owura champo yɛ MP foɔ mmienu wɔ ha owura baafi ɛne owura Adeboate ɛne MC foɔ a wɔ ha Isaac ɛne ante Asante ɛna ɛyɛ nana rekɔba gabi sa ɔkyerɛko nso aboa kama ɛna ewura ntante ɔdekyerɛ ɔno nso ɔde na ɔde ne nyansa ne biribiara aboa yɛ nipa deɛ ɔmo dɔɔso kasɛ ɛbɔ din a ɔde bɛsa nanso kakra a mo aboa sei no sɛbi amon din ma tufoɔ antena sɛ kyerɛ no koraa mansrɛ sɛ ɔda ma wabade a kakyerɛ wo koraa na sɛbi ma ɔmo ma me wɔm sɛ bata ɛkɔ ɛ n'anya mu yi tie mu ntɔpika nanso ɛsɛ deɛ akɔ no akasan deɛ na kyerɛ sɛ yɛhum sɛ yɛakɔ ne yie a ɛfae nti ɔtufoɔ baeɛ a ɛsɛ deɛ kɔfoɔ bi aman yɛn nyinaa ka mo aduafoɔ a wɔ ha kɔfoɔ wɔ ha akyemfoɔ wɔ ha kɔpemfoɔ ɔmo nyinaa de bɛdɔ bɛbɔ dom ama yɛhu sɛ sɛbesɛbesɛbe o asante sɛbesɛbe biara esi abɔnten koraa na ne nyi deɛ na ɛwɔ fie nanso ebi tum saa te da biara ebi sunsun sɛ deɛ ehiri no ebɛnyɛ nsua no na dua no ayɛ kɛse na yɛde ahyɛ otumfoɔ sɛ ɛnu nyinaa yɛde ase pii sɛ na mbere a ɔbɛrɛ nyinaa akyi ɔba ɔbɛhwɛ nnua ketewa akyi na afei ɔbɛhwɛ nso ana deɛ ɛde nyinaa bɛsi ɛkɔ otumfoɔ mo akɔ ɛrefoɔ saa me sɛ wohwɛ abra bi a yɛdue no na kyɛ sɛ amanebɔ akɔ so awie a afei na mpanimfoɔ ɛne ntini abrempɔn adehyeɛ akunini ɔno mu tirim bɔ bew ato santene afei yɛkɔma yɛwura akɔ aba na yɛama no mu ɛne hwɔ sɛ wɔde n'anuonyam ɛde abaaba bɛta akyirɛ a ɛnyɛ asɛmpeto akora enti wɔn mu na ato santene a wɔn mu ɛrekyeakyea na yɛgu so a ɛwɔ adesanye mu a ɛnyɛ asɛmpeto a ɛnnɛ sɛdeɛ medical ka no amammerɛ ne amanneɛ ɛna ɛtwa gu ɛna ada adie ɛwɔ ha no mu ɛno nti bɔ mmɔden na wohwɛ sei a na wo nso asubscribe na wahyɛ na wode ama wo nua bi na wagya wadwenkyerɛ so de ato hɔ no mu anyɛ asɛmpeto a sɛ wohwɛ wie a gabi wɔkyerɛ daako no yɛwura gabi wɔkyerɛ daako sɛ yɛbɛka no prɛko pɛ sɛ agya ne mpɛsua so no ɔpem so wɔduru yi apue ma ntɛm ɛhɔ na gabi ofiri nti wakɔ akɔma ɔpem so akɔ aba ɛwɔ ɛhɔ no ɛno no nkɔmmɔ ɛrekɔ so a kyɛ sɛ ɛnya asɛmpeto owura gabi wɔn na munim na nabɔdwe sɛ ɛyɛ fufuo ɛdwono yɛnka ne sɛ ɛdwene ɛyɛ ɛdwono nti mɔm yɛmfa nto yɛ tim yɛnhyɛ no so wɔfo dwono ɛwɔ mu a ɛnyɛ asɛmpeto nti ɔno a ɛno babɛkyɛ ɔmɔ maka no ɛnu so amammerɛ ne amanneɛ sɛ fata no deɛ ɔkɔ a wɔ sɛ ɔkoto ɛkoto bɔ ne mu ase kɔha ne ntoma a wɔkɔha na wabɔ ne mu ase tiatia ne mpaboa so na wakyea ɛnidie ɛne ahobraseɛ no nti ɔno gu so yɛnso yɛgu so ɛwɔ ha se arefoɔ sɛ mohwɛ deɛ wawre batakari mi a na ɛsɛ nana togbe kidnapɔ a yɛate ne din ateateateɛ no ɔno ɛna agya wawe ne batakari obi nim sɛ ɔno nso ne batakari kɛseɛ no deɛ ɛna ɔno nso arema ɛnɛ ɔwɔ ha bi a ɛnyɛ asɛmpeto koraa ɔno nso ɛdi mu a wɔn kɔ na wɔn akɔ akɔkyea ɔpem so ɛwɔ hɔ no nti nana togbe kidnapɔ ɛna wakɔkyea awie na wate ɛsɛ ɔyɛ aberanteɛ koraa a wɔkɔ no nti ɛno nso ho asɛm ɛno
Opim so enya amani muso ewie omani muso die na chese ofri dwumadi na asekra na odnani akyerem ewo asantemantem se sa na tie dia eni na yahwefo yenso ye ba na ya baba bigye mu na se ni etie no yemfa munsia yebeto aso a mamre ni amane di ka kyerem se Nyansapo eguso amfi championenu eni aduonu yemfa enema eni agro opim so ena amani muso na wo chiachia na said ya bribia osodia wodi ani die eni ebu ede mane manfo sabe pepe ena eni ogusu awoyo obo se ochiachia na one ne manfo edi nkra na afi okokra eti Nyansapo yenso ye behwe na ye jamha na enya mochiri said ye Yesu kono kan ni se wode nkunku jan sabe pepe enya mochiri ebekoso na amamre ni amane ni bekoso na amamre ni amane di bebi ehye bia na yakwakoyi na yede aprem sambi wonya afo ne hyen ne awie etu ekwedie ene na ha Nyansapo kasamfini so YouTube ene di edwumadie wode ene se wobeboa me na obe subscribe eto mu akodon na wobomode na wahye se ne be ya onye pesani nkunya nwunye bi nso nya bi atwe e ma refi se wadwenkyere no nso hia ye pa wode no nso ebeto na wode amaye medin ene abusuafani owusu aduomi emamu nyina mo ene hwa ogyen ahi